Bɛrima bi a wo ne ɔbaa te, young boys ne mu ntie, a wo ho kyerɛw na wonya 500 Ghana na wo girlfriend wonyɛ bi nsupport wɔ ne ne nyae. Avram. You've lost totally. Avram. Senior, woyɛ bɛrima na wohyia wɔ baa, ɔbaa no, wobɛhyia wɔ baa no, number one, no wɔ baabi dadadaa. Number two, ɛdeɛ nti na wɔbɛma ɔbaa de ne responsibility abɛto so ade ɔnyɛ adwuma? Ɛwɔ sɛ ɔbaa no yɛ biribi ma ne ho. Nti deɛ ɛwɔ mu ne sɛ woahyia wɔ baa, wopɛ sɛ ɔne ne tu anammɔn na yɛmfa wɔ baa ɛnhwɛ ne te sɛ woma no sika anɔpa, awia, anwummere. Yɛma no abrabɔ bi bɔ, yɛboa no ma no yɛ adwuma. Enti bɛhyia nice lady a, mɛhyɛ ne dwa na me ho kyerɛ me a, wasupport me. Enti ɔsɛ bɛrima wo build ɔba a wo ne nenam duru baabi a wo nso ho kyerɛ wo a, wobɛtumi abɔ ɔbosea. Enti mmarima no mu ntie, bɛrima bi a wo ne ɔbaa te, young boys ne mu ntie, a wo ho kyerɛw na wonya 500 Ghana na wo girlfriend wonyɛ bi nsupport wɔ ne ne nyae. Avram. You've lost totally. Avram. Senior. No, from Abochi. Abochi. Ana prof. Prof, ɛmɛma ne ntie. Yɛafa abrabɔ bi mu a amoa yɛn. Yɛnka the painful truth ɛnkyerɛ nkɔdaa na ɛba no. Woahyia young girl, ne ho ɔfɛ deɛ, wo sɛ wobisa ne sɛ ɛdɛn na ɔpɛ sɛ ɔyɛ na wotumi support no na wɔyɛ adwuma na ɔpɛ sɛ ɔsua aboa ne ma ne nsua adwuma. Even mahyia ɔbaa na ne maame ne ne papa te ase na mepɛ sɛ mɛboa ne ma ne sua adwuma a, ɛwɔ sɛ me ne ne kɔ ne maame ne ne papa ne nkyɛn na mehu deɛ maame ne papa no de bɛba, because ɔbaa no menya nware no, ɔbɛtumi agya wo at any time. Ɛnyɛ mimi duty ne sɛ mekɔfo obi ba bɛhwɛ no. Young girls ne bebree ɛde pressure ato young boys nso a ama boys ne ntumi mbɔ bra. Ohia phone a agye boy no, girls ne bi gye agye wei data nyina wɔ bɛrima hɔ on a regular basis o. On a regular data de de atɔ. On a regular basis. Yɛ data kasa. Ɛsɛn ya no wafrɛ o. Dabi, dabi, we don't. Yɛ data de yɛ tua data kasa. Dabi. Credit. Dabi. Abraham, deɛ wɔn kura de sɛ wo no wobɛtɔ data no ana credit ne de ama. Ɔnfɛ nfrɛ o. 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 Nti deɛ meka nyinaa ne sɛ wohyia young girl, wopɛ n'asɛm sɛ ebi wɔ fie a, bisa no deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ n'aboa no. Yɛnware kwadwofoɔ, yɛne ɔba nsiyɛfoɔ na ɛbɔ bra na sɛ wo ho kyerɛ wo a, woatumi afrɛ no abɔ ne bosea fa no sɛ avra me nam yi na mahyɛ fuel, menkura sika bi a wɔ me ho a, ɛwɔ sɛ metumi frɛ me girlfriend sɛ ɛma me nwehye me girlfriend koraa. Mepakyɛ girls no aka no, wo a wobɛfu no, mɛyi wo afiri line nim. Me girlfriend yɛ ne birthday, me ne nanante. Yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no. Wode na nanante for how many years? 7 years. Ah, Avram, but na mehwɛ wo ka wo ho story, yɛsɛ wo girl agya wo ama wo. O dabi, dabi, ɛno yɛ prank. Efia Dragon, ɛyɛ prank, ne yɛ prank. Ɛno yɛ prank. Ɛno yɛ prank, ne yɛ prank. Later ɛbɛ explain biribi a me deɛ ma akoma no concrete o. Nti yɛfrɛ no Aboa, Vanessa Aboagye. Vanessa, Vanessa. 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 Aboagye. Ne birthday. Ndɛ deɛ mɛyi m'anim, Aboagye. Ɛdɛ wayi w'anim. Mɛyi m'anim. Ɛwɔ Sompa 106.5, for God and country. Wayɛ adeɛ, wayɛ adeɛ. Me nana te 7 years, ma boa ne school kom ne adeɛ nyinaa. Yes, na in return deɛ ɔyɛ ma me no. Amazing. Nti mede vim kasa saa. Vanessa Aboagye wa. Yes, wanyɛ boni ayɛ. Ɛna mema ne te aseɛ sɛ deɛ meyɛ ama no nyinaa no, ɔkyerɛ bi ogyae me a, meyɛ ma no sɛ meyɛ de aboa no, manyɛ sɛ meyɛ no ɔmbɛware me daakye aha. Ɛna kwan a mefa so ne nanteɛ no, abusuafoɔ nyinaa nso ɛboa ma yɛsoo ne mu. Menya family a ɔmo dwen ne ho. Wɔn sɛ wɔ family bi wɔ hɔ a wonya fa ɔmo de hyeɛ pɛ na ɔmo aprapra ɔmo nsa no mo gya no ama wo. Dabi, no matter what, ɔnso otumi check up on wo ba no, ɔde ti kora no, ɛfrɛ bɛrima no, ebisa no, meba no nneɛma mu te sɛn? Wohwɛ na bɛrima no ɔmo ɔtiriti wo ba na kpa wagye wo ba, ɔyɛ property ba ne deɛ. Duru baabi a wotɔ aduane ma ɔbaa no di, etua school fees, baabi na asate frɛ wɔ asew. Daabi, tí mɛ wɔhyɛ happy birthday, wayɛ bi. Meti asesi yɛ yi, maame nfra na menka nkyɛn sɛ mehia 500 asɛne fuel, ɔbɛsɛ nneɛma mi sesi a. Yes. Sɛ wɔnyɛ adwuma ayɛ wɔ ho. Yɛ ɔyɛ adwuma. Mmaa no mu ntie ne yie o. Yes, nti ɛmaa no ntie ne yie o. Wɔn ni yɛfrɛ no ɔbaa si. Woyɛ young girl a, woyɛ young girl a, pɛ biribi na yɛ, pɛ biribi, banku ne tilapia kora pɛ na yɛ. Junction na ɛwɔ mu area hɔ no a amanfoɔ gyina hɔ ɛtwɛn kaa no, kooko kora na ano yɛsi hɔ anɔpa no, ɔmbɛtɔ kooko no bi. Girls dodoɔ no ayɛ lazy na okura deɛ meka kyerɛ wo. Ɛna bɛrima so Wobɛ steady a, sɛ bɛrima ɛtɔ phone kora ma wo ɔbaa no a, ɛwɔ kwan a ɔfa so ne wo kasa wɔ so. Ɛna wo ɔbaa no, wotɔ wo phone a, yɛwɔ sɛdeɛ ne wo kasa wɔ so. Phone a ɛyɛ wo ɔbaa a wotɔe, bɛrima frɛ wo three miss calls, ɔbaa no wo na wotɔe, bɛrima frɛ wo three miss calls na ɔfrɛ wo fourth call na wofa a, ɛyɛ sɛ yia, "Hello honey, ma frɛ wa, wontumi amfa." "Oh, okay, na wowɔ adwuma mu." Okay, ɛndeɛ ɔyɛ less busy a, ɔbaa na ɛtɔ ne phone a bɛrima tɔ ma o, three miss calls, wo pick, "Hello, ɛ na ɔyɛ frɛ wa ɛ saa." Yɛte wobɛka sɛ slave. Hwɛ, ɔbaa ɔno arent ne dan ɛne ɔbaa bɛrima na rent ma o, ɛte sɛn? Bɛrima bi wɔ rent ma, ɔkyerɛ ɔtime ada na ɔbaa wɔ 24, 25 years na mi wo date, bɛrima date wa, otua o rent nti ɔno ɔkyerɛ wɔ time ada adan dabi. Nti ɛyɛ beautiful sɛ ɔbaa bɛ make ɔno ani money sɛ wate ase. Aduru baabi a ɔbaa o make ɔno ani money no, wonu sɛ ɔno atumi pie, ɔno ade ne ho pie, ɔno atumi frɛ ne guy ka sɛ, "Frank, yɛ nnɛ me feel sɛ makɔtena baabi kakra nti mepie." Ɔwɔ ne sika yɛ n'adwuma. Nti ɔbaa wo depend on bɛrima too much a, ɔtreat wo te sɛ n'akoa. Tiɛ deɛ yɛka ne mmaa no, yɛbɔ mo apempem ne ahyɛ mo kɔn mu den sɛ as a young lady, pɛ biribi na yɛ, especially wo ho ɔfa. Nti ɔbaa wɔ biribi yɛ na ɔwɔ ba a, ne ba no mbɛdane the new guy na de so a ɔhwɛ ne ba dada. Nti deɛ bɛrima no bɛyɛ nyinaa no, ɛyɛ support. Ebi a yɛbie school a, na watɔ school bag na ɔde abrɛ akwadaa no. Ahan, ɛna guy baako ka sɛ men correct statement no, manka sɛ ɛne ɔbaa te a yɛn support no ba bɛ sɛ ɔte aseɛ sɛ ɛnyɛ o responsibility ɛkɔfɔ obi ba na bɛhwɛ no te sɛ woyɛ mba daabi. Ahan, ɛyɛ ne maame ne ne papa ɛna ɔsɛ ɔmo hwɛ akwadaa no ɛma ne future. Nti wohyia young lady bi na n'ani yɛ den na ɔpɛ adwuma a, boa no. Sɛ bosea koraa gye na fɛ hyɛ ne dwa na ɔnyɛ biribi nyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ada a wo bɛrima wo ho bɛkyerɛw no wasupport. Ɛyɛ da bi a na bɛrima ɛkɔ yie ma yɛ saa o. Ɛduru baabi a yɛso yɛn ho kyerɛ ma yɛtumi kɔbɔ bosea koraa ɛwɔ yɛn nan fofoɔ hɔ. But when you have a supportive woman a, wokora no yɛntumi nyaa wo ntɛm. Sɛbisɛbi mprɛduasa, hwɛ sɛ akɔdeɛ ne Tracy. Wo check record na Tracy contributed to sɛ akɔdeɛ success, nti ɔde na go through the finance. Ɛma na mo yɛ ho na ɔbɛ bi tumi ne bɛrima nante 6 years, bɛrima no nye sika ne wagyaa no na ɔsi hɔ ni bi na mɛte ne ho, wɔte ne ho anaa wɔyɛ dɛ. Ɛna meka kyerɛ young girls bi a wɔn bɛtenatena night club bi gya. Sɛ hook up, hook up, hook up. Ɛgya bɛn dɛn na wohwɛ girls ni bi ɛtoɔ pan a wɔn de si hɔ, ɔde kyi kelewele kura tena anim hɔ a ne tu ne nti yɛbɛwi sɛ deɛ yɛabɔ dam. Mímí si aga bi a ɔtɔn kosua, mi si aga bi a ɔno ɔtɔn kosua kyɛ ma hɛ hɛ hɛ. O si aga bi a ɔtɔn kosua. Girl no ɔyɛ bad. Ɔyɛ bad. Girl no yɛ bad. Den na den na ma no yɛ bad. Ɛtu abɔ ayɛ sɛ hajj abi ntodeɛ yi bi na wasan de adeɛ mia metɔ kosua bɛyɛ 16, metɔ bibi hwɛ baabi a me park na o na okada boys bi wɔ hɔ. Me sɛ, "Chairman, bɛgye kosua ne tu." Metɔ tu sɛ mpɛ sɛ megye number na ma gyina mu de wura mu so kura moko no yɛ fa baako ka no ahyɛ ɔgye wa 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 number yɛ so age yɛn fɛ ma me mekyɛn ɔkyerɛ bɛn. Ɔbaa wo ho ɔfɛ na wotɔn adeɛ a, ɛno asɛ ɔbɛsere na wayɛ mi kunu, mi kunu, mi kunu, mi kunu, mi kunu. Ɔbaa bi kura te hɔ area ɔmo te no, aduane bi ani area hɔ, gay yi nua aduane na oti bi kura ma obi a na ɔmo kanfo no sɛ, "Ah, wonim aduane nua paa o, wonim aduane nua paa o." Mɛsi ɔno a ɛmo ne anwa etiti saadi kura to so a anka no anɔpa. Asɛm wei a woka hɔ, baabi a mefiri baa Tɛkyiman, yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ ɛyà na ɔnoa aduane brɛn ma yɛdi. Ɛm sɛ hideout fɔ deɛ meka mo nim nipa korɔ, wɔnim aduane noa paa na ne ho so ɔfɛ yie te saa. Ɔbaa yi dɛ ɔka sɛ ɔnoa aduane atɔn a. Mese ɔbaa ne ho ɔfɛ pa, wode area hɔ ma obi ehu sɛ wonoa ɛmo ne anwa ɛne kosu a yakye na sardine no koraa wokyɛ baako mu mmienu a, ɛwa ɛwa. But mma no bi mpɛ brɛ o. Dabi, ɔnyɛ. Bi mpɛ brɛ. Ɔnyɛ. Bi mpɛ brɛ. Ɔnyɛ. Ɔsɔle ano wafa ne phone firi TikTok a na waba Facebook, oduru Snap de agye wa ɛ ɛ ɛ 6 hours kyɛ ɔbɛda saa ne rent so a obɛkyi. Dabi o, deɛ ɛka nyinaa no, ɔman ne kyekyere na ne yɛ kyekyere no, because sɛ wowɔ biribi koraa yɛ a, you don't care about deɛ obi yɛ. Wowɔ biribi yɛ a, obi afi sɛ wotu kwan na young lady bi sɛ wɔnyɛ sika na ɔpɛ sɛ kɔyɛ saa Saudi adwuma bi na menim agent bi a na mesi menim agent bi ba wokɔ akɔpɛ 2005 ɛwɔ Arab ne kurom, 2 years wagye wo passport ato hɔ, woti ankɔyɛ yie kɔ akɔ akɔnya problem. Na mesi me nua baa, pɛ biribi na yɛ wɔ kurom anaa wo ho bɛtɔw. Dodoɔ no ampɛ brɛ. Nti mesrɛ Ghana mbɛbunu, mesrɛ mo, yɛn nyinaa yɛmpɛ biribi nyɛ o. Pɛ biribi na yɛ. Pɛ biribi na yɛ na ɔbra ɛne wala abɔ. Ba yɛwɔ ade bi a ɔsɛ otwitwa twitwa so. Yɛwɔ critical situation a ɛna ɔbɛ responde. Wakɔda hospital responde. Ba ɛɛ maadwo aba no ate ahwɛ yɛ na dabi, ɛnyɛ wo respond. Maadwo aba no wɔ papa na save na yɛ self sufficient na daakye wetumi ahwɛ wo maame yie. Hey, ɛn sɛ woka obi asɛm a. Yes, stress no yɛ too much. Mese stress a yɛde ato mmeranteɛ no bi so, ebi ne young boys na wɔn akɔfa ɔbaa a ɔwɔ nkora na wama ɔbaa a ɔno ne obi awo no ɛɛka kyerɛ wo young boy na wasate abrabɔ ne sɛ mede me ba ne sɛte wo trap sɛ if you love my child a, wo na mese wo pa na mese wo ba ne pɛ ne papa afa he. Hwɛ, ma dabi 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 dabi, mɛhwɛ ɛna onim wonim. Abraham. Wopɛ. Abraham, wabɔ nkɔmɔ ne so paa o. Me dabi. Saa nkɔmɔ wei a wabɔ so no. Ɛna mmarima no bi yɛ bad. Bi hwɛ, bɛrima ɔmo yɛ bad paa. Ɛyɛ bɛrima bi a ne onim sɛdeɛ ne akɔda di agorɔ ɛkyɛn bɛrima a wenya ɔbaa ne ho ɔfa a ɔyɛ Ɔba. Bɔ one na onya nwewa a sɛdeɛ osi fa korɔkorɔ wo ba no, ɛ, ɔfa wo ba na ɔto no na wakye no. Adeɛ wei deɛ, Abraham, ɛti tu mmarima no fo. Oh, young boys na ɔmo esi so no, wakɔfa ɔbaa, ɔbaa no ɛwɔ ba na ɔbaa no pɛ sɛ ne sika a wɔbɛnya nyinaa no, wɔde bi hwɛ no na ɔde hwɛ ne ba no so ka ho. Ɛnyɛ Tuo mo fo ma me. Ɛnyɛ wasɛdeɛ wɔn sɛ yɛwɔ papa ne te ase, yɛwɔ ɔbaa a ɔne bɛrima awo, papa ni ho ɛna wɔahyia wɔ ɔbaa no. Asɛm bɛn koraa ni? Ɛyɛ asɛm ka, yɛnkɔ. Hey. Kɔ. Wɔn kura ne kasa nka wokɔ se ɔbaa pɛ koraa nka sɛbio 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 ne rent yɛ wɔ asɛde. Dabi o, abanoma no asɛm no kɔ ana ɛka wɔn ana? Adeɛ no yɛ field bebree o. Dabi dabi, yɛnhwɛ hɔ. Yɛnkɔ. Yɛbɛba rent no so, but yɛnhwɛ Dabi o. abanoma no so, abanoma hwɛ. Gɛ de o sɛ Abanoma hwɛ kyɛ no, sɛ yɛnkɔ. wose Ghana ni gɛ pɛ pɛ 15 na ɔkɔm de no. O, ɛno yɛbɛba hɔ, ba abanoma hwɛ no. Ɛ, abanoma hwɛ no. Because ɛyɛ serious thing o. Wɔn sɛ because sɛ wo bɛrima a wɔasi so wobɔ bra na wakɔnya nice girl bi, nice girl no ɔba ne pa akwadaa no ne papa te ase, but ɔbaa no bɛyɛ ne sɛ ɛna mo mpɛ me ba n'asɛm wo dɛ me ba no school fees kɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛtua. Ɛma no bi yɛ some way, wonim sɛdeɛ ɛma no bi teɛ. Dabi. Ɛma no bi wɔ hɔ a mmarima no ɛyɛ responsible, but ɛsiane sɛ ɔpɛ sɛ ɔsan gye sika wɔ hɔ nti no de sɛ ɔbɛ steady a, most women onye hyia no wa start sɛe wɔ ba akwadaa ne papa de ama wo. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛna kwasia mpɛn bi a mene na wo wohwɛ bɔde a mede gyina hɔ no man bɛrima na mmarima no yɛkɔto saa mmaa no a ɔmo wɔ shape, ɔmo to kamakama a ɔmo awo baako mmienu no, ɔde ayɛ wo bra o, ɔde ayɛ wo bra. Enti ɛyɛ atie deɛ ɔbɛ bi ɔno otumi ka kyerɛ sɛ me ne mmarima mmienu na awo na makoma ɛha mi yaa o, makoma yi ɛna mo a mo ne mi gyaeɛ waka no korɛ de akyerɛ wo. Ba ɛmɛ bi osi awo a na wakyerɛ sɛ ɔne kwasia mpanyini bi na agyae bɔn na bɛrima so ɔwura bɛrima no wadwumi pa woyɛ next.